Paulo ngoma etosu mienu a odi koma Timothy ti baako. Paulo nam Nyankopɔn pɛso ye Kristo Yesu somafo. Sɛ de nkwa ɛwɔ Kristo Yesu mu bɔhyɛ no tie no. De koma ɔdɔba Timothy. Adom, mobrohunu, asomdwie mfiri Agya Nyankopɔn ne Awurade Kristo Yesu nkaw. Meda Onyankopɔn a mefiri me nananom so me som no ahonimu a emutie mu no ase. Sensu mi nya won kaye madisire mu anadwo ne awia. Na me ka wo nisi a ema mani gina se me hu wo. Na ani gya ye me ma. Na ema me kai wo. Gidi ankontompo ni mu akane. Na ewo wo nana Louis. Ne wo na unique mu. Na me jimi di se ewo wo nsu mu no. Enu nti me ka wo se nyane Nyankopɔn adomo akyɛde a enam mensa midimi gu so no so owu no mu kaso anu bio efise Onyankopɔn amaye huhuhum na mom ahoɔden ne ɔdɔ ne adwumutie de enti ma wani ngu yen Awurade adansedie ne miamye ne deduani no ho na mom hunu asɛmpa no ho amane bi sɛ de Nyankopɔn ahoɔden tie no ɔno na wagye yen na ɔde ɔfrɛ kronkron afrɛ yen enye yen nnwuma ho na mom ni tirimu agina ne adomo a wode adom yen Kristo Yesu mu firi tetete na afei wonam ya ginkwa Kristo Yesu ahoyie so ayi no adie no ho ono na wayi owuo ho na onam asempa no so ayi nkwa ne ade a empro adi han eno na wo abodin ahye me osenkafo ni osomafo ni okyerɛkyerɛfo eno enti na me hunu amane yi nso nanso mani ngu ho ebise minimoni ku amaji no madie na me jimi di se obetimi ahwɛ de wode ahyɛ me nsa no so asie da no so nsempa ɛyɛ a wote no me nkyɛn no hwɛ so no mu yie gidie ni ɔdɔ a ɛwɔ Kristo Yesu mu ade pa wode ahyɛ wo nsa no fa honhom kronkron a ɔte yɛn mu no so hwɛ so wonim yei sɛ wɔn a wɔwɔ Asia nyinaa dane afiri me nkyɛn Omu bini Figelo ni Hemogeni Awurade hunu Onesiforo fie mobo ebisa ota huhu me ma me ho dwo me na nani angu mi konson ho na oba Roma no obo modin hwehwe me na ohunu me Awurade ma no nya Awurade ho mobrohunu eda no na dodo a osom Efiso no wo awunim yie Timothy ngoma etosu mienu ti mienu. Afewo meba ye din aduma wo Kristo Yesu munumu na de wuti free menum adansefo bebre anim no eno ana fashe nipa anokwafo a obetimi akyerɛkyerɛ binum nso nsa na wonso mia wani hunu amane sɛ Kristo Yesu srɛ nipa obi nkɔ samfa ne ho ntoato efiase tena sɛmu na wasɔ sahene ani na so obi di agro konso a wo mmonu nkonim abotire gise wakono sɛ de ho mratie okuafo oyo adwuma na ɛsɛsɛ onyemu aba no bi kane hunu de emisie yi na Awurade bɛma wade nyinaa mu hunumu ka Yesu Kristo sɔre frɛ ufo mu a ofiri David ase sɛ de masempa no tie no enu mu na mehunu amane beduru ɔkyerɛ mu sɛ ɔdebɔneyɛfo nanso Nyankopɔn asɛm de wɔnkyeree no yentumi bu ase amane nyinaa mu wɔn a wɔyi wɔn no nti na wɔn nso anya nkwagye a ɛwɔ Kristo Yesu mu no ne daa animonyam no kwasɛm nie si yɛne no wuyi a yɛne no bɛtena ase so si yɛto yɛn bu ase a yɛne no bɛdi hene si yɛpa no a ɔno nso bɛpa yɛn si enye anokwafo a ono de oyonokwafo a efise ontumi mpa ne ho achi yenum na kai won ne di won adanse Nyankopɔn anim na wo entwa onoko a enye mahwe na mom edane atiefo no aso bomodin fa ho gine Nyankopɔn anim se de ofata so dwuma eni so oferie no kura no kwasem no mu pepepe na nsenhuhu a ho ntie no de yi hu firi ho na obekọ won animu amusubomu na wasem beyire se yareboni na wo mu bi ni Himenio ni Fileto
a watre nokra no ho ka se owunya ne atwam na wodane binum gidie butuo nanso Nyankopɔn nyina so tim ho pintin kranso anu yi Awurade nim wɔn a wɔyɛ ne de ene ma obia obɔ Awurade di ntwe ne ho mfiri de entene ho na efie kase mu ni sika ne dwetɛ ne ɔmanko na nnua ne dɔte de enso wɔ mu bi na obu bi na ebi nso yɛ de wɔ mu na so obi ti ne ho firi yenum ho a ɔbɛyɛ ade a wɔbu na wate ho owura no de yɔ bribi a ɛyɛ yie na wɔasiesie de yɔ adwuma pa bia dwane mmerante abremu akɔnɔ na ditene gidie ɔdɔ ne asomdwe a ɛka wo ne wɔn a wɔfiri akoma emu tie mu frɛ Awurade bom no akyi na nkwase akyi nyigye a wɔn fa nsua hwee no de egu ebisɛ wonim sɛ ɛde ɔko ba na ɛnsɛ Awurade akoa bi sɛ ɔko na mom ɛsɛ sɛ ɔdwoma nipa nyinaa ohunu nkyerɛkyerɛ ɔtɔ ne bo ase bɔne ho na ɔde ɔdwo kasa kyerɛ wɔn a wɔne no di asie nsɛm sɛ bia Onyankopɔn bɛma wɔn adwensakyerɛ akɔ nokora no hunu na wɔn ani so atete afiri ɔbonsam a wakye wɔn sɛ wɔnyɔ deɛ ɔpɛ no afidie mu. Timothy ngoma a ɛtɔ so mmienu ti mmiɛnsa. Na hunu yei sɛ na edi akyire mu no mmerɛ mu ɔdin bɛba efiri sɛ nipa bɛyɛ ahopɛfoɔ sikapɛfoɔ ahohoahoafoɔ ahantanfoɔ abususɛnkafoɔ awofo asɛm ho asoɔdenfoɔ boni ayɛfoɔ wɔn a bibia ho ntima wɔn a wɔni dɔ apam sɛefoɔ isekubɔfoɔ wɔn a wɔnhyɛ wɔ akɔnɔ soɔ wɔn a wɔyɛ werɛmfoɔ wɔn a wɔmpɛ papa afantwafoɔ aniɛdenfoɔ wɔn a wɔhran wɔn a wɔdɔ anigyedeɛ sene Onyankopɔn wɔkekare wɔn anim kyerɛ onyamesompa nanso wɔpa emu ahoɔden saa nipa yi da no ho firi wɔn ho na yenum mu bi ni wɔn a wɔnam aseɛ hyɛne afie mu na wɔfa mmaa bɔne adɔre ahyɛ wɔn so a akɔnɔ hodoɔ keka wɔn nomum wɔn a wɔsua daa nanso wɔntimi nhunu nokora no da na sɛdeɛ Yane ne Yambre ne Mose di asie no saa na yenum nso ne nokora no di asie wɔ nipa a wɔadwene asɛeɛ wɔmfra wɔ gyidie fam nso wɔnkɔ wɔn anim pii biara na wɔn gyimi bɛda adi nipa nyinaa anim sɛdeɛ wɔn deɛ no nso yɛɔɛ no na wo deɛ woadi me nkyerɛkyerɛ me bra me tirimbɔ me gyidie mabodwokyɛre me dɔ me boasetɔ me taa woanya me ntaeɛ mama ne hunu ɛbaa me so Antiokia Iconium ne Listra no akyi saa ɔtaa yi na megyinaa mu Awurade gye me firi ne nyinaa mu na wɔn a wɔpɛ sɛ ɔde onyamesompa tena ase Kristo Yesu mu nyinaa ɔbɛtaa wɔn na nipa bɔne asifoɔ bɛkɔ wɔn anim wɔ bɔne mu wɔdaadaa na wɔdaadaa wɔn na wo deɛ tena deɛ woasua na woahunu nokora no mu wonim ɔne ko a wosua ne nkyɛn no na wofiri wo mmɔfraase nim atwerɛ kronkron no a ebetumi amoa hunu nyansa afa Kristo Yesu mu gyidie so akɔ nkwagye mu atwerɛ nyinaa firi Nyankopɔn home mu na yɛma nkyerɛkyerɛ atɛnyie atenetene ne trenee mu yɛ ne Nyankopɔn nipa yɛ pa a wɔasiesie no koraa ma nnwuma pa nyinaa. Timothy ngoma a ɛtɔ so mmienu ti 9. Afei midi wɔ adanse Onyankopɔn ne Kristo Yesu a ɔbɛbu ateasefoɔ ne awufoɔ atɛn na hoyie ne na henie mu no anim pae mu ka nsɛm no gyina mu ɛbrɛ yɛ ne deɛ anyem yi atɛn ka anim tufo abodwokyɛre ne nkyerɛkyerɛ nyinaa mu na ɛbrɛ bi bɛba a wɔntie nkyerɛkyerɛ pa a ɛyɛ no na ɛnam sɛ wɔn asom yɛ wɔn hene nti wɔbɛso akyerɛkyerɛfoɔ aboa so sɛdeɛ wɔn akɔnɔteɛ obeyi wɔ aso afiri nokorɛ ho wɔadane akɔtia anansesɛm na wo deɛ ma w'ani nna hɔ ade nyinaa mu mia w'ani hunu amane yɛ ɔsɛmpakafo adwuma
wie wusom no kra na me de wenye hwie mi aye hwiesa na me bra me de be sorry ha hi okon pa no mako mirika no mewietu didie no makra diaka eda me ho ni tin ni abotire rade otemufo tin no di be mam yeda no na nya me nko na mo won a wodo na ho yie no nyina nso bi bomodin bra me nchentem ebi se di ma pese se wiase agya me ho wasim ko Thessalonica Grace ke ko Galatia Tito ko Dalmatia Luka nko na oni me wo ha fa Marko kan ho bra no yema me osum Tihiko de masoma no Efeso se wo ba fa me bata career me gya no ka po nchen wo Troa ni mruku no bra me ni titire no kokwa ngoma no Alexandro Hobri Jumfo no yo me boni pi Erade ntia no kasa de ni nwumate ono na won so hwe ohun yiye woni ho ebiso si yensem no ano kwan bebre minyi ano edi kan no mu obi a megina machi na won nyina gya me ho wo mungu won so Erade gina machi wo hye me den wa fa me so awie asenkan no amana man nyina te na wo yi mi jata num Erade beyi mi afri boni nyina mu wa jimi akoni sura hinienum ono na animo nya wono mre santin fin santin amen Tia Priska ne Aquila ni Onesiforo fiefo Erasto ka Korinto na Trofimo na Mijano Mileto a oyare bomodin bransa na wo braba Yubulo ni Pude ni Lino ni Claudia ni anuanom nyina chiachia o Erade no honhom tena adom kan